Yawada kɛseɛ bi si ya esumduru asanteman wɔ asuopra ho. Esane sa afia pema hanson dunsun ne mu no. Mekyerɛ de year 1717. Ebra asanteman kodi Akyem kotokusun kunim a ɔba no. Etuo kasa a Osei Tutu a odikan no. Mekyerɛ Asantehene. Enam so ma ɔhene tuo a ne nananom. Mekyerɛ so wɔwui. Ɛno nti bɛyɛ ntam kɛseɛ wɔ asanteman mu sɛ mekan Yawada. Esane sɛ Yawada ne tuo kan wɔn hene a odikan. Ɛno nti wɔ asanteman mu no so obi kan Yawada na ɛyɛ n'ani beresɛm yie. Na nan firi hɔnom no opoku warikatachi a odikan ne di na adeɛ. Lebra ɔhene bɛfra bɛnwa ne sa Asantehene no ɔtɔ akyemfo ne so werɛ. Yɛnsu aho abakosɛm. Ofini abankura boye yɛde mi kwa timio abankura no fi abono yɛde mi kwa timio abankura no fi abono yɛde mi kwa timio timio zio timio zio timio ofi timio abankura timio nanu me yɛde mi kwa timio Afia pem ahansia aduokono wɔ na Ntim Gyakari nhyeso amamuo mu no. Musuakuo nim bia na ofiri Dankyira ene Adanse ne tu kɔtena Akan musuakuo nim bi te sɛ Akwamu, Kwaeman ene Akyem. Enam nhyeso anana Ntim Gyakari ɛhyɛ wɔn ti. We nam so ma EKUONA Abusua no bia on Chief Adanse no kopie mu wɔ Akyem. Ebra Asanteman tu Dankyirahene eguye no. Musuakuo bebree firi Dankyira ene Adanse de wɔn ti bɛhyɛ Asanteman ase sɛ ɔma wɔn ho ban. We nam so ma Osei Tutu Okomfo Anokye Mrawa Asanteman mu sɛ musuakuo bi a ɔde wɔn ti bɛba bɛhyɛ Asanteman ase no ɔnkae wɔn ka ho so yɛ Asantehene ɛmfa ho ne kasa a wɔka anaasɛ baabi a ofiri obiara ne ho kwan so ɔkyerɛ obi ase ɛno nti wa bɛkyerɛ obi ase wɔ Asanteman mu no na mmerɛ da hɔ ne sɛ obeyi uti mekyerɛ so obekum ɔhene nso a wonim a bɛbɔ ho musu akyerɛ obi ase no wahene bɛbɔ ɛno nti obenya akasa bi sɛ Asantenkae asekyerɛ nyinaa ne sɛ ɛmfa ho ne baabi a nipa ne firi so ɔde ne ti bɛhyɛ Asanteman ase nko adeɛ a ɔka Asanteman ho samra ne nam so ma musuakuo bebree ene aman no bi di wɔn ti bɛhyɛ Asanteman ase na afia pem ahanson ne nsiamu hɔnom no mekyerɛ 1706 Akyem kotokufoɔ ne dwane firi dampɔn ne ɛwɔ Asante Akyem kopie mu asuopra ho esane sɛ Dankyira ne Asante ntɔkwa no ɔkɔtae Dankyiraman akyi ene Asanteman koe ɛno nti ɛbra ogu Ntim Gyakari ahene no odwane nanso ɔma na kotokufoɔ akɔtɔ ahyɛ musuakuo ne bi a ɔde wɔn ti akɔhyɛ Asanteman ase ɛno nti nkurase a na ɛwɔ Asante Akyem ne deɛ kotokufoɔ ne ha wɔn adwene yie saa brɛ no nana foso hina pɛntɛn ne di kotokufoɔ n'anim na ɛnam sɛ okodi Ntim Gyakari akyi akuti Asanteman na ɔsɛ ha saa Asantefoɔ yɛ adwene Osei Tutu odikan ne tu ne so sa ɛno nti ɔde Asanteman kodi ne so nkunim ɛnyɛ kotokufoɔ ne nko a ɔtwe Akyem abu akwafoɔ ne nso aso ɛsane sɛ ntɔkwanim no ɔmotae kotokufoɔ n'akyi ɛbrɛ Asanteman kodi Akyemfoɔ yi so nkunim a ɔba no odura asuopra ɛbɛn gyadem no etuo kasae etubɔfoɔ bi a no abini yie wɔ tuotuo mu a no ofiri kotoku a ne din di akresi ɛma etuo kasa wɔ hene ɛno nti adekye ebrɛ mu wɔ ɔkyeman mu no esumduru Asanteman ɛsan sɛ wɔn hene a odikan no ofiri mu ɛno nti saa Yawada bɛyɛ Asanteman tam kɛse a ɛda Asanteman mu ɛno nti Asanteman mu no sɛ ɔka da Yawada a ɛyɛ ne bere ntam na nan firi hɔnom no opoku warikatachi a odikan ne ne din na adeɛ ɛbrɛ ɔbɛfra bɛnwa ne sa Asantehene no na ɛwɔ so okotu Akyemfoɔ ne so sa ɛno nti wɔ afia pem ahanson aduanan mu hɔnom no otu wɔn so sa okum kotokuhene fosohene apɛntɛn saa bere no mu a ɔne Akyem abu akwafoɔ ne kɔko yɛ a ɔbrɛ wɔn ase ɛsane sɛ Akyem ntɔkwa ne nyinaa no na ɔboa kotokufoɔ no akɔ ne nyinaa akyi no na kotokufoɔ ne da so ha Asante Akyem nkurase anim bi a ɔyɛ mfuo na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a na Asantehene bɛsɔ saa hawwe ano no ɔde n'asrafoɔ bebree kogu Asante Akyem beaeɛ a wɔfrɛ hɔnom Akyease ɛno nti Akyease kuro ne bɛyɛ akwanwerɛ ɛma Asanteman mekyerɛ military base ɛno nti ɔde Asantehene to wɔn ano sɛ akwanwerɛhene na ɔde nkuro ne bi te sɛ duase ne nkwantanan kɔka Asante Akyemfoɔ no ho ma wɔn dɔɔso ɛnam so ma wɔn benya atumi bebree wɔ asuopra ne ho na wɔ afia pem ahanson dunkunu ne mu no mekyerɛ 1719 ɔsahene panyin a na wagye din yie paa wɔ kotoku a na ɔfrɛ no ɔda mensa tenten ne de n'asrafoɔ kɔ Asante Akyem sɛ wɔne wɔn kɔko na ɛnam ahoɔden sononko a na ekuta ne nti na abakɔsɛm kyerɛ sɛ no yɛ dwɛ na ɛbrɛ a wɔkɔ akɔn no na wahyɛ sika kɔkɔɔ mpaboa
mpaboa na saa mpaboa no won hye nkwa akon esane sɛ mpaboa wɔ yɛma ahemfo ɛne adehye de brache asefo no hu odamensa tente no ohun so yɛ dwa ne ahantan ɛnam mpaboa na ɛhyɛ ne nti ɛno nti no mo frɛ saa akon no ahantan kon na akon nim no akyeasefo ni di kotokufo no sunkunim a okum odamensa tenten ɛde ne chaachaw no ɛkɔma opokuware a odikan bekyira Asantehene na ɛnam sa Asanteman kɔtwen akyemabu akwafo na so nti no saa akon we wamfa wɔn ho angyem.